Previously on AHINTASEM. AHINTASEM to say Japan and Tatia Frititio. Resanti Nyame Ye Adom Sonia Assassin to say Binono. Forever, Mammy, what to say? And none more do me, your mom. Yeah, oh, I know what did you go? Hey, Mammy. I don't know who ye. Aqualana, dear. Who got to any I'll say about? We are away. Mammy. Pacho, Mammy, no coffer by. Mammy, no coffer by. Pacho, I. Or the free. Pacho, your crew. Crowbeam. Pacho, Hwan Nenni Owuo Ka. Papa, Mammy. Coffer or in a bra. Mammy, Pacho, and KBB. I say coffer bra. Pacho, your mammy. And the number quack of our. Facunya natural home, mammy. Why? Me, Pacho. Ade na oje. Onu wanye bibia. Onu wase onim sempenufo se sasem kese ba. Na frank kan sisu ma hu sasem ebe kese. He onim se ekrum ame ni ho. Me papa ni ho. Ayamani me na nanko a. Hwefia me frimu. Eye fifa. Ye ni hwe. Onu was me show. And saying and sebi atinitire me so. Entinani bi eba me so no me mempɛ me ho asɛm o nti eba ya me so me no ntem agudie no me so nka ye ntwentwen so kakra achaba sɛmɛ na wo kanisa no ono onye ne bɔne so o me nim sɛ adwumbɔne bi ene otim me nim sɛ mmoa na ade bɛboa me mepɛ nanso wonse wo yɛ de hye me so wo hwɛ me kyɛ me ne bibia sesi asasɛm bi to me a ono wa fane bi twitwaage me achaba sa asɛmbia ntumintu ena me so enya ne bɔne so sɛ me ba wo nkyɛn pɛ na me pɛ wa asɛm enya bɔne so nti ɛdɛ na asɛm to ono wa asɛm a meka no emi sɛ untie me yie hwɛ me frantomago me yɛ de kodie peprago me mpa me ho asɛm me mpɛsɛ bibia bɛba sisi de aha wo bɛbrɛ me ne me nana hwɛ de onhu ni ye o de ɔte yɛ so wante ase kyerɛ me frantomago me yɛ de kodie peprago me sro nka yemfansi he ya achaba me sro enka sasa enya ne bɔne so pɛ na me pɛ wa asɛm wo de sɛ ne misiba na sa wo mpa mesusu aba ho meba wa bro bi ohun se be ya mma menti atobra mesiro anewa atintin moti auto onso ko ba treja asema make wonti atobra mesiro tie ni ye mu me pesa se bia beto me asem bia sia me ne nana mama waya ni wanna say Patroni, anyway. Right. That's it. Why, and you remember that?
What kind of no same ya me catch her? Me can't say, Makushia Branty P. Na Branty and Hoya me fit. Never who none of you told my consul. No, I don't say the Tom say. So Branty never told one on it or no one. A Branty Never told what I said. Wait. Atobra. Oh, Nazatobra de minimum. Sir, Tatobra now, General Sano. Atobra, it's what General was the way she or the phobia. Come and say, because let me say, or he be crab bow. You wish young. Atobra de no. Franco. And yet, I watch your bubro, or papa. I'm uncle if you're that. If he. Ya men kasasa. Na nkofo na wo kwoso obehia om. Sa nkofo na na se wo ba fo ma obehia om. Enti enye ni pasa nhia we de enye. Wonu wo kira asem. Mfiri na nano. Utike hia e bu biti se dupuku. So na ke ka na asem. De fo ma no. Adehia ni adehia nsem. Na ke betena na ke ka. Na hia fo ma bi se de. Wafa na asem metu be jasa na. De enye. Efe. Na wo a wo to no efe be wo firi ana. Ah? Ya men kasasa. Adum bi na aso meso. Enso ne so. Yere wo ho ma na enso. Twaso na wonsam kakra nye twaso. Esa wo de wan kadu poku asem da kokra na wo ndo ho. Se odi mu. Ose se ka na asem. Ade adu poku aye wo de. Ani se wontimi nya na asem kakra ho ye mwanwa. Du betim sa na sorry. Hey, haya kase. Aya ka sema ase atobra. Ye kasi si asema osichina. We asem. Awe mami awe ye awane ma bedi abeno eno ya die inti awo ya die inti makotala jikwansi akotala jikwansi makoka ye bretu ase anapesi agumi so ama konkon titi acheme konkon titi betu amana disi aka mechile ye awe mimpabo ye awane mimpaba kunu dia ba ya dio ye awe mami awe ye awane ma bedi abeno eno ya die inti awo ya die inti makotala jikwansi kotala jikwansi makoka ye bretu ase anapesi agumi so ama konkon titi acheme konkon titi betu amana disi aka mechile Ayawe mimpabo Ayawe Some of you can no one agent. It didn't also for worry never. Quite to minimum. Me kwena mama catch him some for worry nemra. Or catch also for worry banana wine. No bien ho. Name in me no kwa. No catch him some farm bra. So one can't just own quabra. One can't she. The okay and some co. Na me ko for worry nemra. Mammy soon nimuno. Nim senche no ye will come and talk as I'm swimming to me cash. But say, Mamma dear common, nim so ye me yaketwa, intimate me jama uncle, intimate no beco. Mate. Boy, ma. Papa. Come, mam, no be the same baby sawi. Come on, crepa chemi. Why na catch no say? A dupoku. Ne papa, a free moon. Na ohina otie dwasui enye ne papa no. Why ne boss amane no? Boy ma me bisu asem.
Papa. Mete. What in it? What in him? Let me trim obi mpumechi. Na mete. Obi an sheda amfrɛ me se wo ka asem wi akyerɛ me. Ti mete no. So na me di hu ya wo. Na me ya. Se mutimi di asem wi asie me. Na ma me frɛ me maame. Ko bo ahema ni ko bisa. To see na onam obi mpumechi e na wote se. Sabi ewiase. Empeni se kompo enko ena ponkonko edi ni senso nyefua de na hu se nipa kronko ma wo die na ye dupuku wasiwa ne ho asem ne yeka wan pumachi ena na utwa mu a wote Pese me kaya so mi sheda nkai. Momode ne kai. Kire me. Efia na utwa mu akira. Wote sasem no. I'm going to try my you. Mamma conto. If I show me how catch him, send me coffee or warren him run. I show me the upper. Why are they? I don't come with me. Awe mami awe awane mabedi abeno eno ya die inti awo ya die inti amakotala jukwansi akotala jukwansi amakokaka yebre tuase anapesi agmiso amakonkon titi acheme konkon titi betu amana gisi akamechile ye awe mimpabo ye awane mimpaba kunudia ba ya dio awe Beno, eno ya die inti, awo ya die inti. Efe. Therefore. Semwa mi baby sawe. Hwe yi no atwa metro. Hwe yi no atwa metro. Dai na wote se adupoku ne papa afrim. Therefore mpacho minka bibia. Wonka bibia. Mpacho David. Wuni mo.
we are near to Hano. My friend Babu, he may be Sano. Sorry. Mempaku to Akutubia. Sorry. Many Brabino. Swazi ya. What we have a hookoko. No, for me so. I said, my friend Babu, he may be Sano. What do you cry? I see me, Wanka. No crunch, me. Men cotton cotia, yes, a war. Not no gremu. No, for Bachanya me. I have so for one the kai. Safua! Wariya mishi etwa owo bia ekoso ewo krom ha esu ehyiwi a owo bia ni wa ebesisi krom ha biem me ya wariya beshi owo bia to atwa she na brinwa odefo wanu se ka chire nkwa agro nche ma takura so ama mbi esi paso yi takura so nkwa wan ene ba nochi wache dodo adan de na si ni kwan odefo kwan yirebi wani chirebi diampon ekotu abedi asam yansa awo bia tumi afa bi anka no na odasani woni ho bi nipa ben ene si ba ne kwan odasani ben won mai kwan no okwanfo druwa woni ho bi ono na hyewa nyira achi wono ana etwitwa menentire won mai kwanfo na etwitwa menentire adafo won mai kwanfo na se wono entumi anye ami beyenti eni gwase abeka no enti ani wo twitwa menentire mebwa duwa ono na twitwa menentire adafo ha oba family ebi be kona ni na kire me se o me o krantori na media Safua wo se ne hwan si edi nkomo e wa hemfie ha wo de kwa abontre wo je nyua beso si edi nkomo ofie ha wo de kwa abontre aha ye ko fa wo ba fia se betietie nananom anu asem ne fa ko wo se ne hwan se huntasem o ti se ukobie so kashi therefore sasa mwa ina kachira ho therefore min kashi mini woshi minti min kasa therefore why what you say ubetwa matro wuli bibi hintame for the se wan kanu kura ne mema
abrafo na ye wo no jemu so mu Nana me cry now. And I'm from such a no. And I didn't mean no. Now for me slap. And you're not no boss, how many any tell me. Therefore, Nana, me tell you I'm Amankwa not feel no. I do pogo down for Nana umi mabo. Mami fusa chame. Papa. Amje. So obisa. Now the Saturn and say actually. Oh yeah, we was so bisa. Oh, den Saturn ne. Etesa kan ni. I'm to the tubo. I'm fast akwan we some church no ma bi ni so. Na ti ho ase. Why? Say the bia emribi ukuhia obi no sa ohempon bia. No yi bibia be mu hu. Me a opeso chire. O te me kan say. To hu so bisa. No den session no see ya. Ese asabia ato obi. No family tasha no. Sasema atu na energia. Dasem I to say mako. I said what come kumu. And I say ohini bisa na hu so o kan nsa me nu ibom no wi ni say ekose. So say yanka bom. Sanche. Aso wosa oto ni say ekonifa ekobonkum no kambo no busi o chirigu ni bo a anu so che say amani nyina no ere dia. Mu di panyina ne dia. Bunkum nifa nyina ne dia. Kama ani nyina ere ebom. Sanche. Ana so wosa na hu so wosa sa na oye ne nsase ya. Oro. Kanara no oye ne nsase ya. No so we hia de odo. This is saying odo. Na hu so sana so de ni sesusi. Ni say na. O che say ntumpanfo no omu nsi so e ba mo nsa. Say ni chese say no chese kroni nyina wo mo wo kroni nyina ya dia na adwemu abie pan ni dia na oye say ni so say o kire say omo bo atumpan no won koso na osisu na obe mo monsa me bay itu kwa yinu mudo Drua. Hey, no man bofu. Hey, no man kasa jana nanom. Hey, no man kasa jana nanom. Anyi obi na tintim coffee asa won ko yesro no aba. Oti wo ko mi ko mo. Jai. Obi aso asa kokom. Be jasa o twa grofo na mu no. Me de me yira ba hio. Se he no. What na ho sa? Na kofa kofu fa baba. No be he no. No waso me ba. So ko epom ho e ko sa nsuom ra. Wo. Ana o tan ani. Wo, yeso udi ni say prefer. Ofa ado twa na, Ja do manamra. Ja no. Uti twa na nem. Adan. Ye do beja wo, wo beti ala ka wonye. Heye na man bofu. Heye pa. Ka be hu ze kuri. Media.
asɛm wa frɛ me ada no ana ade to manimu sɛ no kure wo me bɛyɛ hwehwɛmu dodo mu ano sɛ dupoko ne yɔnko amankwa me de nsɛm ne nam ewiase ehu papa bahima na etuomu osum na demfo amankwa woni de be fie ha de biye amankwa ni tu so ne ya wonu wonu yonko brebo wode ne ekɔ wone ne ba amankwa ni tu so ne ene mu bahima dabi asɛm odi ano yɛ medem bahima me susu sɛ amankwa no ebia ɔmpɛ safoa na ɔpɛmba bahima nana ene me no yɛ adwene eye saa pepepepe de beye na ompa sempa binka ena ototo kotonkra ne obeyi na dipoko ho na wono abɛhyɛ ho ensi da wonsa na mrantie wom kɔpɛ ma sɛ ya numdwa sɛ ya na ɔmo de ɛsɛ nkwala no na wokɔpɛ oba na akɔka asɛm kɛseɛ sei amankwa eduru amankwa emu afiwe di odumankoma ne nananom esi abehwe hwefo mu no bai fifi from ayefe papa you refum na se mehwe no bai ayedua ene kwan afa so afifi a nananom abehwe omo abehwe se ko fun biar mani age correct ça fi ban positionner top papa top ai minim sa fie besi mu de aduane de ebi mpa fie ada ananu da roma na amanka aminka wi na meremfi me pese odumankoma dum ya no maye nkwa achina no pa hema pese wode niema bi hihye no ba ne bi fe na fakoma bo hema maame mame wo Hwan Nenni Owuo Ka krom misra bo hema maame na fama ne mame asi anamate se me refi kra kai me oh me kai me dase na enche enyu beto na de na ebedi bayran kakra ho mate ne ya na wahu nti amoamo na o ma pbs so na e ho mate eni mewo makacho se nyabotre fama me na senya wo se me se mennyoma wo no saa na meye ne pepepe aminyi ba kokora mfamfiri mu esan se eye me okwanfo belewa me sia me yo enu nti magye atum se me hye wo dafo enu na busua asele de me hye wan nyina ase dworobe e ma en kansulu mpo ano dasani edi na ni ehu na twan me na hye dia me ba beye wo dafo enu na busua e hye wan nyina ase dworobe en kansulu mpo ano dasani edi na ni ehu nya abotre fama me Next on AHINTASEM. Nti wo obetimi ayeme sei. Amankwa nti boni ben pa na media yo. Utimi sumi ho daye boni sa. Amankwa me no namu. Sebi omo ni me mfiti ase no. Obi ntimi nkase sebi me yonko na no. Ma fa usinia amankwa me AHINTASEM mintam kesia amankwa wonim se me tipo so bia boso amankwa aduane kra enkama no na utimi di asem kesia wei akosi ekura sebe me pe oba wo so aware amankwa den obi na bo pass gumani mo asiana ono sebi what is your bizarre Ukadewa Yeah, ni pada sani
kwankwansan bebrebe usu di si o eso bani suma o ane hu bededi o ni pada sanye bani awuye usu di si ye bani suma o na hu bededi o ye ni pada sanye bani awuye ni pe kun bebrebe mona to bebrebe usu di si ye eso bani suma o ane hu bededi o ni pada sanye bani awuye usu di si ye bani suma o na hu bededi o ye ni pada sanye ni pe kun kwankwansan bebrebe ye awudie bebrebe so di si o ye bani suma o na hu bededi o ye ni pada sanye bani awuye usu di si ye bani suma o na hu bededi ye kwano bo bebrebe ejama bo bebrebe eni pe kun usu di si ye bani suma o na hu bededi o ni pada sanye bani awuye usu di si ye bani suma o na hu bededi ye bani suma o na hu bededi ye bani suma o na hu bededi ye ni pe kun bebrebe ye na hu bededi ye bani suma o na hu bededi ye kwankwansan bebrebe ye na hu bededi o bani suma o na hu bededi ye jama mo bebrebe ye na hu bededi o bani suma o na hu bededi ye mona to bebrebe na hu bededi o bani suma o na hu bededi ye awudi ye na hu bededi o bani suma o na hu bededi ye mo yakagwo bebrebe ye